ensam no dɔso awia yi ana yɛde ɛbɛbrɛ mu na ensam a yɛde ba no de di akotire bi wɔ mu no ɛne sɛ Temua shana sajumedie bi ase a wɔn ba bɛboa ma yɛmfudie atimi adɔso Asante mantamu titrani Edema Ghana Medical Association Dr. Pakwesi Bedu wɔne Sompa kase di nkɔmɔ bi a yɛde mu nsɛm ɛba Ghana pomdisi achiba ne mpanyimfo ahyase de dwumadie sonko ba sane bɛyɛ a yɛ nananom ne maame no ma wɔn mɔnya mfinhyia na duoso wɔn betimi anya so kyɛfa ɔpanin pa bi ama ne nsa akɔwie mu ɛkyerɛ sɛ kasa mu yimu ya ɛkɔso wɔ Asante mantam wɔn di samanyo ko ne timu no ɔmo hwade bi yie Akwaforudia Technical University chairman ya wono ɛwɔ hɔ no mo kyerɛ sɛ nyame anim ne ha dwene papa sɛ drumre bi a yɛ kaka sɛ twitwire de kyerɛ aban anase mampanyina wɔte akonya so 1N abotma fa no Aisha 1 na ene yasade na kopiem court asembe na eba afoforo bi ka ho and yet nyina daba so mo sa ria prompt breka se bo hye no so en san sama hodo no nyina etwa fina etwa krayin ke wontenta fidie no so www.sompafmonline.com Facebook ni ya Sompa 93.1 and na YouTube no anso ya Sompa TV nyuma ko bi adoroma ena won so ase akokra mafia series no yaka ho asema kira wo se wukwada bia eba wa kwam ya kira se enya asem keto da jeni poso kra na memenda bia so ya san asi wusu biemu o ya kira se enye bete kra kira se bibia dedam kama pa yesi wusu an se yesi wusu cloud internet boyen they are the fastest internet in the world top higher one year no Love FM ana edi hwane mu ba bia opesa wo de internet ko bia wo ye ne kadua na what the amount sane so Abe Herbal Clinic tano so patrapa new site ho yare bia bedwane honhom fam ne honam fam ba bia wu ma doctor de hia ne sa obekọ wonya duru tano so ho pe wo de wo so wo hwe Abe Herbal Clinic akoda wo sha kire kwa betre ne nsa kire wo se Dr. Abe asue ene wo ho no obi mfa ne yare enko ho ensa mafie e wo su kwan so de bre a wo kọ na wo su no oba no wo de sede ana eba ma wure fisa cancer aye dwumade a aba wa kwam fiada bia ana sa dwumade no eba wa kwam awia no mienu ekosi no miensa eno aye kanade wo hene akompre kwa hunta Japan ne ho asam ana ya ne ye ka ede kire wo se ebra so se Ghana ma no kwan na obedi animu ne ho nsam enwunu ya wadwo akata Ghana fo so se de wasi abie ne nsam wo ya adoye ma Ghana fo empo ne nyuma wa bie de ma Ghana fo na Ghana mabunya adwuma ye no ne ho nsam ana ya na eba wa kwamu e ma wore mfisa dwumade a watu ne Sompa enkomo so fo ma me prema ni adazoa wotena se fiada bia no nan kosi no nsia na wone animdifo ne abrempon watena se waware na akusa waware na asini trase no na ya bona duro akwankyere ne afutuo kwan so na wasate asikwam nyumakuo no doso brepam yedo bakwankyere nyina begu fom na ya diama yedo ma sepa dwuma ba bia wa wie ya wo te yenka yenuanom information centers we bere so wie wasomu a wode nsa no ma adesia edi akoniaba anuanom mienu ya tena se na wie ayemme akosia ajewa kwade boate menimenu nana kwabra kesa fe nsam no nkyere mu no enie eyo ebre kakrani na Ukraine na fe so Russia ntokwa no omudi jam so na ya kyerɛkyerɛ mu bebre de kofa ba ye ba bia duru nipa afri mu ati na nanom wonse do ya eye wiase nyina ne Ghana anim sam dada na eno ekɔ eba so manfo be kai na o masa no nso a nipa be sa ahanu ya o ye o man Ghana mu adehye ya aban no edi ne nsa hye nkrata se a enya kwan ekopie mu se sa nipa be se ahanu no akopiem e wo Russia na fe so no Ukraine honom ntam ho se omukọ na omakosua ade na no ene ka ho bi ma tere se bra wokoduru ye no wo sa adesua se a ne se Ukraine ane Russia Tokyo no so abefa mu a eye bafuo ba na sa no na awoso no ho te se de dupon ka se tutu wakwaye mu a emu homa ne nua nyina ewoso a aka modoma nyina no na tere se adesua fo ihu aka na enu na hwehwemu no beda agya se sadia adisuafo no kruka free Ghana ha se ya okopie mu ewo Russia no na eho akohia se saade na sidi a na ene ewiase ye krukura bi krukuru wase ya enti wo sawo dem kura wotimi ya bibia ya sabi ombre ho na cha se bra so se saade suafo no so wo so dan wo ho fa bankuma fa so kakra de ne a adesua ye kosua ye no
ebra so se wose ye to so online ya eye abafo tentafidie no so te se bia me kwabra kasi ebia na me sua ade UK abrochemamu na me cheche ni no ebia wo UK abrochemamu a me wo Ghana ha se no mo no na me ne no kira de me ne sua de sa abafo tentafidie no so sabi pepepe ana ekoso na no aka ho bi ma santimantam tete ne de ma Ghana Medical Association Dr. Pa Kwesi Bedu ene anopai ebra wone wo mahene yodubuachi edi nkomo wa ade achi abia dwumadie no so no wose won kasa na wose what ade online aha yes online wo wi akwa he na dia asem ne da bi ye ne sa nya ye hwe o mahene me kire ma kire wo hwe ade Ghana Medical Association wo ho eyekuo ya chese dimu wo bia de ne die ne wo buo so nko de masa kuo na nsa kwa na obetime awura sa kuo no no ye de wa fantetie mu ya teretene ya kire wade nipa oba na wose ye ne sei wo fa ha si ha na ye sei na wo de wote online say wa wie school ya aha sa online na wote wa wie school no hospital be na emfa se be se ko wopane na se be se ko ye operation da bi ba na sa ya hwe ya ye ba ku nipa dodo na wo de se bebre esoso entie no yeah nipa no call school or Ukraine and now school or Russia no school or baby medical education no so cool say your practical aspect near war near better classroom and an call hospital war call lab normal baby war yeah. Well, no buy no. I'm at school and most of the students no work baby are into connection on T. So Mosha na almost government therefore than or do mobile. And Mosha secular Ghana Medical and Dental Council diaba. Omunina opportunity say omu entro exam be and is done everywhere in the world. And then based on that, together with the government or Ministry of Health, omu Ghanaian or make it sure mama Ghana the medical schools now Ghana no. Okay. And indeed, obianya sa opportunity no. Movie exam no. Na ye share nya oye no. Be our level level way or near the what so and from the information I know because you discuss this issue extensively. A bit more honor or more and draw this exam. And just like anywhere, Ghana School of Law will be our one requirement. Ghana School of Law entrance exam, which mean color, the same thing. And yeah, the fact that my train or Ghana and the metro exam, and the fact that my train or US and the metro exam. No. Now again, near council no edit tool about TNS say, or Muslim Kofobi, Atina Ghana ha online medical course or medicine online. Medicine course yet na or no online meeting COVID intimate na adie se mission na mission me competency friend online. It doesn't work that way. And in Ghana Medical Association, in view of the functions that Medical and Dental Council provide, protecting young health workers and the Ghanaian public at large, we support that statement or model out. Asantimanta Muchichani de Ghana Medical Association, Dr. Pa Kwesi Bedu. Sabano wa Ghana ya gre kwa cha yemfudie wo sensem wa ya na Ghana ban wonfa eni agrokra sanse wo hwemo pa no wa man ye kokko banche bode menkani jenne entosi ana de akaka ho no ne nyina na kabombafu ama man no ankasa ye man wo man no tumi gina naso ye brane se konkoma ne ye kyan enam sa ya so nche no kwa boro mantemu ampanyefo a wo ma na hwe ya gre kwa cha wo sensem so de nansansi ho ya wo mu di dwumadie soronko ne nyina da afa yemfudie wo nsem ekwan ya kuafo bafa so mbate neoma ase ye no ba ya se no besi bi adua no afa se ne nsuo totoi ba bia wo mu dua no ba ye no obetimi aba yie ebetimi afefe ebenyiri kama Ghana ebedi ne ebenya mu ahoden eno ho dwumadie soronko na won mu die ye kwa wo ma no so na ne ma ne boni akwa nya kwa bo no ma kwa kodi nkomo e de afri sunwan mekwa ma han Mejusu akosia. Jumade no won ma hyase. Medase akosia akasi maka kredi na wo matiti jumade no ase na sadia wa bɔ ne tofa atre comparative for no. Bono Regional Coordinating Council Department of Agric ehwemu bie na enede wo mu piti ase na elefo amiensa wo de aye agric fair na agric fair no wo tunsa e dia frɛ wo mu a
ɛde ɔman yi mu nnuane ɔman yi mu nnua ɛne deɛ ɛkeka ho ɛyɛ aduane a nipa etumi di ɛde kɔ ne nipadua mu a ɛyɛ yie a ɛfɛ wɔn sɛ stakeholders na agric na wɔn bɛba nneɛma a wɔn ayɛ no ɛnɛfoɔ mmiɛnsa a ɛwɔ mu wɔn bɛgye na bi akyerɛ amansan bi kura na obi ɛwɔ bono mansɛm mu ha oni mu sɛ obi atumi ayɛ fertilizer obi wɔ bono mansɛm mu ha oni mu sɛ fish pond kɛseɛ bi ɛwɔ mansɛm mu a obetumi anya ɛnammono atɔ afiri hɔ nti akosia oba agric fair na se ɛkɔ so sɛsie yi ɛwɔ Sunyane Correlation Park a wɔn a ɛyɛ fish pond wɔ hɔ agrochemicals for ɛwɔ hɔ wɔn a ayɛ local rice ɛwɔ hɔ wɔn a organic food ahodoɔ nso no wɔn tumi ɛyɛ no ebinom nso ɛwɔ hɔ wɔn a ɛdi mmuro adane ani ayɛ yɛ tɔmbra nom no deɛ ɛkeka ho no wɔn nyinaa ɛwɔ hɔ bi na panyin wɔda agriculture no ɛwɔ bono mansɛm mu ɛyɛ owura Dennis Amenga Abugiri wɔn kata tɛ Sompa FM no ɔsɛ ɛyɛ mpɛmpi wɔba bono mansɛm mu a akuafoɔ bi a wɔn nɔbayɛ na ɔbɔ ade ato nsuo agu so ama n'aso dɔsɔɔ no ohunu edwa a wɔde bɛkɔ mu akɔtɔn nti ɛba no saa na sɛ dida biara no bere porɔ ɛna ɛrekɔ so nti saa agric sɛ ibopayɛ kɛse a edi wɔn anim no sɛ akuafoɔ no bɛhunu baabi a wɔdua ne nɔbayɛ no awie a wɔbɛtumi de akɔtɔn ebio ɛbɛboa ma stakeholders ne nso a ɛyeyɛ nneɛma no wɔn nso ahunu sɛ saa kuro wei ɛhɔ deɛ wɔn bia ntoosi paa ebia nana yɛ ɔkɛse anaa na akɔbena kɛse ne kuro mu mɛhame ɛhɔ kahyi no wɔn bia ne paa na afei stakeholders ne hu na abere bia wɔpɛ kahyi watɔ a ɔbɛkɔ na akɔbena kɛse kuro mɛhame na wakɔ akɔnya bi atɔ na nsɛm a owura Dennis Amenga Abugiri de tu dwa no ebi nie. Fair is being organized by the Bono Regional Coordinating Council, and it is themed promoting market linkages through fairs. And under the mark or modernizing of agriculture in Ghana, a very important or critical component of that program is market linkages, because they appreciate the fact that if the farmers produce the crops and there's no market for it, then their businesses will suffer. And so, as part of the program, we've been carrying out activities to promote marketing or establish market linkages. And some of the activities we have been doing under MAC is the establishment or strengthening farmer-based organizations and to give them the know-how or the skills to be able to negotiate for good prices for their products. We have also encouraged them to use what we call the market-oriented approach. In other words, before you even go into the cultivation, you need to see where you are going to sell your produce. And so with the market-oriented approach, the farmer is expected to have an idea as to where the products will be sold. And also under the program, we have established commodity value chains. We have done in all over the district. We have done so for cashew, we have done so for maize, we have done so for rice. And these value chains engage themselves, in negotiations and planning for the annual activities of the farmers and the aggregators as well. Abusuawa Owura Dennis Abugiri wano a regional director of agric ewo bono mantemo na etene kanana ensemi yamar boni ekwenya kwabro no ma ene de breye afeye mfiri hona yemra asante mantem no mwen ena no pa bra na o mahene yodubuache eti agwamu ono ensem bebre ne nkomo bebre na ekoso na wone opani ba ko a wodi akotene ewo NDC amanyokunum eno achi wosa yi se wodi akotene kwa NDC amanyokunum a apamfo ya edandan NDC amanyokuo no etufu efa party no mu wa santemantemu no wodi mu akotene ye pa ne din ene onmonyamfo Johnny Osei Kofi na wone nsam atudwa na wo tere se he amanfo bebre adwemu ye omo kesene kakra na wo tere niema bi wanya akwanya no wo tere niema bi kakra Ghana fo bebre ate empo santemantemu ade se wo ha nyina ate se
NDC amanyɔkuo no emu mantam no mu abato na ɔmbɛto no esu ene ban bi ekoso ya Ghana fo bebre enti asese an na NDC fo na heda ye ena omo kire se an wonya asantini a ye ma wo kwa ma wunjira empedi bebre na so bo Ghana fo se si amura fi ye de ye timi yo ye awa ye da boy papa na ye ne sa no a na boy me ya tretre niema ya no ye gira ho se ya ye hwe ya nim tenteso ne ye hu de wo mu ye kotokura ne ye kye aso kakra ye hu de ye kwani de ba nyina enti ade we no nya de ye huhu bia ya se wi ase ne Ghana fo nyina enti ase bi ehunu bi da enka bi hwe da ya kire sa ase de afei ne ye de ba mu foforo no na mechirim this tribal idea of my who be time party cry about the as NDC 1991-92. That time, even Rollins was advising in Ashanti here. Let us find Ashanti leaders to lead the party in the constituencies and so that it will become more, of the face of Ashanti than in it. That time, in the Copa, Bisa Ubia, Win Party, Yabako Sompa. Yannick so closely, but offer regional chairman, one win the bill, not and before the bill. And then another people or no organizer. May he rest in peace. The party in a hospital, Kasa, Nipem, and for anyone him for a name will bring it back anyway. Not a man I are called. You will be a well. And as I did, I'm a graduate, departed from it. And I catch in there and said, look, it's your Bota region. MPP stronghold, and no more ones, and they are working. Who are they using? They are using indigenous people there to gain some foothold. Who can know that? They are gaining ground. And then I mean, who paper these are article B or some of these platforms. So you paper B so whoever they are also gaining ground in the northern area. So we are telling our ways that if these people are using the indigenous people in those areas and are gaining ground, why don't we use the indigenous people here to also gain? This is the logic. This time, this particular period, shall not answer. So some of us have raised our voice and said, look, let us pay attention to what Rollins said, what the other leaders have said up to John Mahama. Ashanti must become attractive to Ashanti. And there are a lot of goodwill Ashanti all coming on our side. We have to welcome them. Now, also want to make us own now, me as a person, Obi Onimi Bia, actually be some travelista, or best who some part of the culture. Because those who know me, my daily dealings with people, what tribes to do, how do I become, we this is some Ashanti one project, Ashanti project, I'm kind of crying. Me, I'm the bayou. I'm on boy, Mudin, they're okay, support, yes, upon the buy. Little be outside the region. I'm saying no. You are studying near the a time tested way be 2020. Yeah, 3.1. Some of us did some way. I'm going to ask as once it goes 2016, send on Munya, that 2020, send on Munya, baby, group, Asante for those who live in the Ashanti enclaves, Akasha. So look, Asante, they are in they and time Bamba could be bundled to one day, and for at money on Bamba. So whether the developer had any development now, but they buy a bay. It's the moment why it worked. At this time, the moment expanded the same thing. Ultimately. Ene ya etwagu ye eya wonabo Johnny osai Kofi odi akotene ewo NDC amanyoko miye pa ewo Asante mantem apamfo ya etu party ne fo kyerɛkyerɛ sɛ de kwa mbefa so a party ne betimi asi omu yie no we bi nso a odi akotene ye pa ewo mu afempem ye no ne miensa 2003 ne mo ya Ghana ban wanam ne hyehye pa na ni suade hunu so de apomden si achi baba ye no eyade a atumi aboa Ghana ye papa pa wapomden mu eneme kasai enkwada mpanyimfo mere wankwakwara obi anya ne kyafa wom se obekwa yaresabia no kitapomden si achi banko ade a adokotafo nya daje ate won manim de hwe no sane esene fata ewo Ghana ban hyehye mu na eno na apomden si achi bampanyimfo won mo da no asade nhya sonko ba kire se ye maamenom ye nananom
empanyumfo a wɔn mfie no kwa animu ba semfisia na dioso ade kro nyina no enne wɔn sa de enhya soronko de ba ya wɔto ne di brofo kasa mu sɛ instant healthcare ɛno yɛ enhya soronko kora ya eba boa na pagya wɔn agane ya pom di ni mu ama nneɛma akɔyie na ya mpɛsɛ ya bagye asɛm no akɛnti mpanyumfo asɛ nnwumata ɛsɛ ne wura no yɛ kɔne ne kasamafo Edema National Health Insurance Authority. Yera Bema Sapon. Akwakodi nkomo de afase mi ho. Yera Sapon ya mo ha o Sompa so nie. Ya mi nuaba. Na pom ye de. Nyankopon adom boko mbata na mo so e. Erade adom ye ho ye. Yeda senso ene modwuma pa mo ye wae. Eda mo so mo te pa ne mo amde boae. Yo. Yera Sapon boa me kakra sane ba yi a. Ya ma menom, ya nananom bete Jumedia sonko amode beyasi. Enyantoboase ne kyerɛkyerɛ mu yi. Sa instant healthcare yi a moka ho asɛm wadawro ma mu tiri mu pɔne sɛi. Na de be kora ene be yede amaye. Yo minyaba medate. Na me mfanta sonko ma adehia etie. Na nia ewom nyina ne sɛ National Health Insurance Authority. Yempenimfo a edi anim CEO Honorable Dr. Bernard Koboy ene ye board chair Dr. Ernest Kwako omune management ne board ni na ena omudo omunsa ahyekata ase agya to mu sɛ mpenimfo a omo any ties so anase mpo won a opete obekan any ties so enipa nenya mfie adioson anase ne tia na estefata se twenya obi ba ne tia so a otwen na duasa 30 days and san out made in a car by sabia no ye be you omo free enti se obehwa ye nyina ye ko trade ni fofo ne tia sa ye be trade ni ko pen ne da aduasa ye wa twen yem ko pen se ye card ne be ye djuma sa ta no enye djuma to ka se me fe inactive membership into train and not aduasa na 30 days na afia be active now the free company void here I was see more ho high the bonifa ne relief na afia ye wo mo free that category ni and the way penny ba ana bema no di mfi aduasa 70 years any extra ya dia already card ne obetimi the card na adwuma ne oye late renewal ebi consider that name mo ko renew odie no ne oye na late and can normally renew no later than 3 months after expiration or 20 days now some penny for idea ye one free ene die di kan ni ya wo hwa enipa a wodi mfie duoso no etira ye ko mo temi e mo ntia premium anase senya kind of contribution no do mo tua a processing fee ena aba apemfo ene emofra ya wo efi da ya wo nkopem wo mfi num so no mo so no ye yi wo mo fi sa category a omo ye waiting into omo so omo ntwen zezi ya ka say de kata ye de nsa sha se fi nura no ema eye effective from yesterday Monday 26th of September 2022 only 70 years now by nature so for fra on ntwen o tebia ne se abofra onye nyamfi anase oba onye munyina mo baso ne ya mo ba ya mutuna kwa sabia won aka se oba obetwen 30 days aseme die emu odadodo ya wo se ye nyina ye boa ne bon dawuro sanse se me maame a wonya mfie na duoso na ene makwakwa register me na chayes na nanoa no anase wo kina kra metumi di akwa yare sabia de emu ode ye pese wo sisu dua biem de ma ye se kwabase wo kwakwa renew a na atwam be sa abosome miensa obi kura de awrafie nti etimi twam be sa afe ne akire na won konkon renew ne da so da ho saafo ni nyina wo ho akonya se nne no kura register na so ko renew a wo betumi de akwa yare sabia meboa yo mini aba meda te obi benya ta akonya na ana obi benya ta akwan na e wo se 1 for you wodi mfie adioso ne 70 years and above anase oyo abofra onyenya mfie nu anase mfie nu pepepe no ontra mfie nu anase oye pemfo a wako ye no office e de adanse krata se mu adanse akọ na enwu sa ampa
or your painful. Sandy penny and say the yokan ye pepe. Say a refree be back. Not the when near renew 10 up or and hundred or so. I don't bury you now with my hospital. Yay, no, you try to for so say. The Obi health insurance you are almost the unknown renewing them. And me, and that's our office now, customer hall to send a candidate, with me for mobile phone, no dial star 929 hash, with my phone, so now the mobile money here. If you best say, so you pay for so you have a so you penny, and can't put money, Nanka will renew. Now, the Coban said, the BB banner say, what call could renew later than 3 months now, as by and Pacho, you penny over the 70 years and above, and nay, we renew ya, quite a sabia. Setenia, Yadema, and Mofra, only name few many up in phone. I only attached to BB, say, Yarebu on the moor. Our Pomdinsi Chibano, I am not Brofacasem, yes, and Cova, and Yadia. Yan share my minimum penny for ya 1 month no quani mono. Anyam bia Yaria bia. And on bet to media Pomdinsi Chibano can hold the acquire Sabia. And I Yaria bu on the moor. And no dear Bapemuneno, and to me and Cova. Yo, Miniaba, the Dutch. Sir, Ushe. Ya de wa any size governor o hanti chemu adiokunum ya de wa ya tade ko ya sabia Ghana and na cover about 95% of disease conditions that are usually presented in our hospitals or healthcare centers. And if you want ni na ne painful bit ni dia ko na mum se ye hwe ye krata asemu ne ye record mu a obewu se mpanin fo mu fie ko ani mu no dodo na se bi o mani susuna so se bi pedasa do na there will be to say hypertension and I say BP, any diabetes, idea, and I tabo, and I don't want to have a report to hospitals. And you catch a muno, sanity room. A bimusana malaria, a TB idea. Ta, a the your record, let's say, tabo, and we need now so can hold you. And the Wadama said, ye coffee BP, and I say, who droopy. Your diabetes and I say what do be make say to just say the penny walk on any size cover on bit making hujuma. You're also point about was so I just brought church mu. I'm here to for so you want to say why. Mr. Masapa, Nanko Punsham. A me on Shrawan so. I was young another Cassa, ya customer for the National Health Insurance Authority. Yera ye Bama Sapon and watch church and someone as a friend of the Wobi biada wanya mfie dio so 70 years ede kro no card no awuo sa afi na wo register o register nenwa de kro no ano utumi de kwayere sabia emane yi Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 ena ye nuanam information center se kan ye ho awia yi ye de ensam no ema na ye kwayanim ena kakra ne na wote se abaya bia ne nchi efri China memu e fe Aisha 1 ebi kra fe 1N edinu de eye bebre ekwan ofa so ba o mamu ya kyerɛkyerɛ mu nyina de ya kyerɛ mu de nti aprosifo a kyerɛ no ene ade nyina no ya kyerɛkyerɛ mu de ya kyerɛ wo na yenya ne nti yɛsɛ nnɛ ye na kopie mu e wo court ade asɛm ene pie mu e wo court hɔ ye kwa ahoma no so na menim nua ba ohima abana papa bi adi nkomo oba pa nyame asomdue nka wo ye hwɛ na homa no betom yi ama ye na ya hwɛ abana papa bi ejira homa no so ne nyina no eye Aisha 1 ene court a yasade na kopiem ne ahwese ede airport ne wemu o ebra a kopiem e wo court no yasade na kɔ akotum biem ya gya no ana court mpanifo sesen brebe kra na osan eba biemu akɔhwa dan ho bra I was young concern for so na council chairman Demako for Diata Kanaka University Professor Samuel Aporidia Tuja Trasa water binochi pa fanshashon ko dia gwa kwam titiru eno se wo bi betu gala efuma gudiye ye namra kwaso na ban no ankasa ede mraba shane some says cavetus ahodo nuoma odidi dwuma no wo be pagya som no wo se ye ne kwaso ano no sabe mpradua sa wo bibia da wo ka asam kye na wontie no aya na asotwe na sefata saafo no nti se ya shene nuoma dia enya de obenya ho akwanya bia so wo se akopefoforo biem na wo de akwakotu fuma gudie wo se wo no nyina no ya de pa ye nta ban no achi ye moa no na fuma gudie ya esasai no ye ntumi to ase e wo magana mu clearly at the Ghana Bar Association conference in Warrington. Let us have a bipartisan support for him to crash out once and for all the Galamsey operated without fear of failure. The President and his government should be assisted on bipartisan basis to be resolute to ban, destroy,
tools, implements, and machinery, prosecute galamseyers and their collaborators, irrespective of their political, religious, and socio-economic status. It is public servants and security personnel who are to regulate mining and related problems. You may find yourself employed in the security services or regulatory bodies, where you should act without fear or favor to protect the interests of the Constitution of the Republic of Ghana. I wish to urge the government to stay focused on its original direct agencies to ban all illegal mining tools, implements, equipment, and machinery. They should go further to arrest and investigate their collaborators, be it public servants, traditional rulers, security service personnel, or political appointees. All properties gained out of illegal mining should be seized, frozen, and destroyed to make illegal mining unattractive. For those whose activities shall lead to water and food, or what we call food ingredient farming, are providing grounds for instability and chaos in Ghana. Na enwachi no wasanso de to dwa kire mo se nipa binimu aya na won mobo pa edidi aban no atam kaka setwetwe de kire mampanyi na do no ensam fata kora sabi oyo fa ne die ma de ne die se no yenta aban no achi na ne nuoma wahase no won fanko awie pam. Challenge in the country. Please don't be criticizing the president and finance minister for solely being responsible for the challenge without giving opinions on how to improve the economy. In Ghana, we can buy food, water, medicine, and fuel without it. Let us, on bipartisan basis, see how the current challenge could be addressed. Comparatively, per international media, we are not worse off as it is being portrayed. So have confidence in the government and assist in improving our condition or situation. I was young at 10 and K. I conferred at Takanaka University. Council Chairman Yawa no Honum Professor Samuel Apolli. Fema Yankoyachi na Yankonkra Mantam Yankofa Yenuaba Wahima Abena Papabi Obapa Nyamiasum Duenka wo ye boy humodi biase Mabra Nyamiasum Duenka wo ye hwese ye benya yenua Wahima Abena Papabi fise wono ene ne bra ye de asanwan ko pie mu e wo court no na odi akire nto wona nim ne e court so nyina de na court mpanifo kan ye omo bre ben na Wahima sa wotime nka yemhwe na akoso akobra I was ye ba konsam foforo mu ansana agwakra mafia series yan kan kire wo se wo pe series papa hwa eye memenda bia enumre no nwotwempa mu kopem no nkono wa abra agwakra mafia series aba wapono so efe papa wonya bia wawie wayosi one ventures and neta one media kabum efutuo wom enkranhye wom abrabom nkomo abrabom adehia enuoma wo pese wo hia de fra abrabom ne nyina wa akokra mafia serisim na wayosi wom akebeneza ka ho kwakuma anu konfo kolege ene nkaye no dodo no anu won mu yi series no won mu nyina bi aka ho na ne fenti wo kwada bia wi no mienu kopem no mienu pam so ne ase atwa repeat dia ka ho nyumakuo bi aso asene na yebekwa ba ne aduomu dia betudwa Wahima wotime nka Nyamiasum Duenka wo Anka won so pani Mabra na wapom te sen Erade adom ene ukopie mu court sesan wadawma Yo enti sade na wotwe be mienu atwa mu no ye ma ye se konya nti ye no Aisha Juan Galanse campaign the case no enne na na court to ateli ni so na ye kopie mu ho no no Jaja woti aseme so isana bright akwa wasade atudwa wo che say eyade a eye case ni se de titi investigation kana tension egusua koso enti wo hye se de Galamsey meeting hini wo Ghana na ne kon aye kona na che se de bia da ye chimica ye say machines ahodo se de bia to koso no enya de se obetumi amma Aisha Juan na accomplices se nipa mi ensa wonom eka wo mo ho a ye nyina ye ni say pardon Galamsey hu dwumadie na anu ada kwa adu court de go wo mo no Galamsey hu dwumadie wo mo dia enfa kwan so wo memu wo mo ton so magudie ni na so mo ni license so mo ton ene wo mo ton machine equipment bi na o emi ho akwanya enti bright akwa a say
ɛnya deɛ sɛ bill application a nipa 9 ɛde ba yɛ ni na wɔde ma wɔn a ɛyɛ Jami was remanded wɔn to police custody asɛm no watu di akɔ akɔhyɛ October bosu yɛ bi ne de ɛtɔ so mmienu na kyerɛ sɛ October 12 ɛwɔ afeɛ mu ɛna watu asɛm no de akɔ akɔhyɛ na ɛyɛ abaya ahyahwana wɔno ɛna asɛm no egyina ne so pipɔ ne lawyers na wɔn pie abɔnten no yɛn na yɛn sɛ lead counsel ɛyɛ captain anaasɛ lawyer Ifeanyi Kwabea Data ɛna nya adeɛ sɛ wɔne nsɛmtwerɛfoɔ ɛtete nkɔmmɔ na as usual ɔmo bɛpie mu Aisha Kwan ne nua no bɛpie mu no ɛwɔ court ɔno hwɛ mfoni a mede ɛsɛnde no na wɔn ani ɛnyɛ fɛ asɛ awerɛhoɔ ɛwɔ mu sɛ deɛ ebi anya asɛm a n'anim esisiɛ na ɔmo a ne ti mu no nso no ɔmo ɛrekɔrekɔ asɛdeɛ ɛbɛyɛ a n'anim koraa cameras ne ntumi nkapcha ne adeɛ nti no so far ɛna deɛ kɔpie mu ɛwɔ court no no ma ɛna wase na wobɛpiem na nanim te sɛn ɛnɛ ɛberɛ a wɔne ne nuanom bɛpie mu na wohwɛ n'anim a na ɛte sɛn Aisha Kwan koraa deɛ na ɔkata n'anim koraa mpo ɔno deɛ mfoni bi ɛba abɔnten a na yɛsi na ne foso buo kakra ne adeɛ no nti na sɛ ɛfiri ɔkyɛ bibi a wɔba kɔɔt a yɛa no wakora no ho paa na afei nso no ɔkatakata n'anim saa saa sɛ nipa agaade nyinaa no ɔsaa katakata n'anim nti no ɔte kɔɔt wɔ dɛm hɔ no mu deɛ a wayɛ din ɛno deɛ n'anim ɛwɔ hɔ but wayɛ din a kyɛ sɛ obi nim sɛ yɛawerɛho anaasɛ yɛ nuhu deɛ a but nyɛ sɛ n'anim ɛyɛ serious na Monica no a wɔka no ho no nso ɔno nso wɔ he baako na wɔka no ho a na ano ada wobɛpie mu wɔ kɔɔto otwa hweyɛ no ɔno wɔ he ɛnɛ nso ɔmo nyinaa abaya na otwa hweyɛ nɛnɛ ɔno nso ɔbaayɛ na ne ho denden bi akyɛ sɛ wɔnam hɔ no akɔwura mu ɛkɔɔto ɔnɛ na ne ho yɛ paa wohwɛ no deɛ a ne nante ɔde bɛwura mu deɛ na ne ho yɛ na ɛdeɛ nti na ɔmo mpɛ sɛ ɔmo anim bɛba ɛna ɛdeɛ nti na yɛ preventing nsɛmtwerɛfoɔ sɛ munya mo pictures bi ni ade nti a deɛ yɛnya ne ntiɛ no sɛ na medi nka kaeɛ no Aisha Kwan ɛwɔ mfoni bi ɛwɔ mmɔnten a na wɔfi court a asɛ ɔyɛ so wɔkata n'anim na ne fusu gu hɔnom kakra nti efiti hɔnom no ayɛ sɛ ebi bi ɔbɛba court no ɔmo wɔ ne nkyɛn no nyinaa ɛɛtrae sɛ wɔn de ne ebesie na esie no sɛ ɔbɛ bi a wɔhyɛ atade a ɛkata ne ho nyinaa deɛ sɛ ɔno apɛ sɛ n'anim bɛba no deɛ menya ne nteɛ no but as to say deɛ ɛyɛ biribi foforɔ bi ka because owura court dɛ mmɔde a ɛyɛ ana n'anim ɔnhyɛ nose mask kwa n'anim ba ɔte hɔ din a n'anim ayɛ mmɔmmɔbɔ saa ɔte hɔ din ɔnkata n'anim maɛda wase maabra yɛnnua baa ɔhema abana papa bi ɛne ɛte ne nka ɛde firi nkramantam no mu no na yɛtoa nsɛm no so na yakoyanim ɛwɔ ensɛm foforɔ ma na yɛkɔ sikasɛm mu ɔman Ghana yaka akyerɛ mu sɛ IMF yɛ yɛdwa atoa wɔ mo no yɛne ɔma hyɛ nkɔmmɔbɔ ase ne nyinaa no ɛyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɔman no sikasɛm bɛtumi agyina yie na agyina yie aboa ma ɔman nkyekyerɛ atumi akɔ soɔ ɛno ɛho nhyehyɛeɛ ɛna egu akwan mu a ɛkɔ soɔ no na yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ kakraa sɛdeɛ nkɔmmɔdie no atumi ahyɛ aseɛ no IMF mpanimfoɔ de nsɛm ato dwa yɛ a wɔn kyerɛ sɛ wɔn ne Ghana nkɔmmɔdie no ɛkɔyɛ biribi te sɛ ɛka yɛ a wɔman no deɛ no ebɛtumi asɛ ɛka no sɛ kwansen mu na ɛwɔ a ebɛtumi yɛgyina saa kwansen no mu na ɛntra nkɔ baabi foforɔ anaasɛ ɛne foforɔ bi ɛmfrɛ kyɛ mɛwura saa kwansen no mu ɛma ɛka yɛdeɛ no ɛka no ɛntrɛtrɛ asɛm no akɔyɛ sikasɛm ɛne mu nkɔmmɔdie gyesi yɛ pin obi a wɔnim mu yie sɛ obi kase yɛ asɛn na yɛ ana ɛkyerɛ awia nyame ayɛ adom ama yɛn nsa ka wura Samuel Gamale Gajo wɔne na yɛne no ɛdi nkɔmmɔ tɔgbi nyame asomdwe nka wo nyame asomdwe nka mo so tɔgbi lefo a tɔgbi Gamale lelia pacho se maba lelia lefo a kasa ne mba yi o maba na lelia lefo a I me follow o ntede papa ho meeting kaka ye wad yo masa you krom kasa ndia o yira na me ha oba ye wad wa misre wo mate udini mu odu pa Gajo de e wasa wotimi te kasa nka awie nke kire ye bobere kakara yo me da se wo ye obi a wonim de e wo sikasɛm mu
se ko ba se bia ye ni ekuo bi edi nkomo se omo nkomodie na omo ni ye di no ebeye se ye ka no debt sustainability a saa brofo no sika samu ne nkontabuo mu no papa fa ye ko school awie e kire sen. Okay, me da was pa. Ye ka debt sustainability a. Debt sustainability no nia eche no nyina se e ka obedi a obetimi nyi sika etua. Enti se bi ma me nya no on a layman language say wa oti ho yisi no ejuma o ye se bosomi ye ma etua 1000 cedis a ye ka se debt sustainability a uko bobosia a sa bosia na ukobo no ho interest any sika ni nyina no betimi tua ho enkyereo ene efe ne debt sustainability na se debt no se kofro kon ho na ukoji bosia without salary 1000 ukoji bosia e so utua 1005 every month but focus on the say unsustainable because that bia no nya obi di kra na bebo nti e ka debt sustainability and ntia no say ukobo bosia ubetimi etua bosia dachi mba so ubetimi etua enye bosia ube kwakobo dachi bia no mu be kire mu sika no kra mu nyi sika emfintua eno ana no Ebrebe na oman bitimi eduru sam pempenso bi eye bibi na wanye anase ade no ananka wo so wo ya wanye nanka obetima ye hu bibi na wobu na ni gu so nti ena ma na ya beduru sa abia ye we unim de osika samu yi okay oman bia no usika unya no ene na ye tax revenue ena minerals awo ye Ghana si ni ye cocoa ye oil ye all the natural resources no. Now before the beginning of the year ye beshe afinansia ye transe project say say na ebenye fi yebenya o man ni sike nyina ebenya ni ye hwa na ya pen with ye budget what you say your budget your expenditure budget say sika ye di ekwan sika ye di tua salary sika ye di nti ye pen wia na ye hu ye nyine hu say okay sika ebenye ni say na best spend na emprebebre no based on revenue is based on projections nti say o start afe no na say na o project say cocoa na ubenya cocoa say ubeton no say ubenya oil say ubeton no say na say oil prices no fall on a world market sika na project say ubenya no na say na untimi enye sika but expenditure no so no ho say meet one of the expenditures meet here amount for salaries utua mo nti say ye kwa na say ban no hu say yentimi entua salaries say okobobosia no de be hye ho ana say okwa na wo say ekwa ye do have sika na eka say ebenya be kwan ni ntimi enye sika no na akobobosia na de abehye ho nti say sad ni prolong for a very long time na o GDP o total production within the economy no ebeye more than sika webora and FN say you are debt just we do level bia kana wodin enye sustainable na eche say sika na project so obenya o man no less than kana wodin but enti papa mu de sika na project so obenya no it should always be more than papa na kana ya wodin Mr. Samuel ye hwa de bi wo ha sei oman Ghana yemfa Ghana nyemfa to Ghana ha na ewe wo hwe ba bia ye free ba ne ba bia ya beduru a enam so krama ayem mpanifo kra abamu no a wo hunu no se wonkontabuo ne analysis a wode maye no ye keka niema si ani a sika wo mode be maye kra no ebetimi asun ye ho adware kakra wo hwe niema based on the wo kan debi yen sisi a me ne o kasi plus or minus eka Ghana dey about $58 billion eka ye dey quantity nyina be si ene o $58 billion sa $58 billion no emu 40% and 45% ena ye dey ye friend foreign debt say eka ye dey omo ni Ghana ye yan wo Ghana no emu 54.5 and 55% no ena
aban ede ka omo de omo ka wo Ghana say eti IMF so no ekọ no ye ekọ for a program I be my 3 billion eti wo hwa IMF program na ye ekọ no a short term solution ye friend say ade a within the shortest possible time no ye benye sika ede etu e ka ye de e ka na 58 no enye ni nyina na ese etu na afiwe mom afiwe ni ese etu no eye 2.45 billion and they say China this year. Next year 2.55 billion. It will show pana. IMF na ye kono ye nko esika ye kwaje na say ye kwaje sika no abedi edi abeye ejuma o. Ye ji sika no edi etua eka ye de. Say the beya credit rating agencies no sa ba bi o rate ye down further. Cause one when tua eka o say utua na every year and na credit rating agencies for nya ho kwan e rate you down and o rate you down so a e de ehun susu anso ba ntimi enko gi loan ukona gi loan na interest e be charge on ntimi ntua nti owura Samuel wadaroma ma memra mu kakra said ye Ghana fo nyina wo hope any believe say IMF bailout we aye kosesi an betimi aboa masika sem no atimi agina na so said ye nyina ye hwehwe no yen susu fa ya adwene ya ni nko bebre na asem no ntesa ana oh they be and said antisa because IMF no se see upon the ye hu mo ya de betu e ka ye de no ya boabo to say 1.4 billion dollars and na ye wo se see a ye betimi de tua nti uti 3 billion ya IMF di be in the next 6 months if you this 1 year ye be 1.6 billion eno na ampan no betimi de aye niema kakra bi wo man no and I say 1.6 billion so ebe ka ya ye sika asem no ho a the good thing is because wetin me tua wo 2.45 billion ewie no rating agencies be rate you high na I say aside the confidence na investors say lose wo economy mo sa de aba it is up projections no bet me ama yenya more FDI foreign direct investments eno nti ena dachi bia no niema be ye bayen se omo koje 3.3 billion no aba se osisi ano ye di betua ka ye di betua contractors ka ye di betua we it is scambler economy no dey be sika me bebi amete no omo betimi dia ye sai adwuma no ye 1.6 che se yen ya boabo ye ho 1.4 billion omo te ye de cut with 2.45 it che se ye hia 1.05 billion aka sika na ye wo ho de tua ka ye de uti free ye IMF loan na kwakoji no a ye bi nya about 1.6 bi and 1.8 billion bi so 1.88 no betimi de aye ma kakra bi but the long term effect is that wetin make you can vie no rating agencies say rate you down bi it is a very successful na yetimi kwa IMF next year rating you be free CCC akọ bi a B+ and a B- with a positive outlook. Mr. Samuel ye nwie wa ha se ye brand nti ye nwie ne sei wa kire mu kakra de amaye ye nhwe ye nim se the common method a bino faso wo di nya sika kakra de ye bia mpontunuma it's all about tax nti ye nhwe animo se ye ne sa negotiation we with IMF etentam so yi no ye nhwe bibi foforo anim se bia abano expectation bia wontimi meeting no there should be additional tax and I want never back mienu miensa bi so ana definitely additional tax the beba because IMF no negotiation no omone wo ye ni nyina no o pese ohun se sika na ode ma wo no e kwan be so na wo fa domestically e dey raise more funds a obetimi dey tua sika na ode ma wo no enu ntia na ye aban ni di e-levy buy no it is here negotiation. Yes, IMF dey almost kind of ma wo no mo make sure say obetimi in if you find house grown policies how betimi dey tua ka no it's one of the policies here either so be increase taxes and also be increase levies it's enye me one cry say road tolls no better aba biom say yen gigi road tolls because ni nyina ka ho a e ka in house policies na betimi dey nyiska e dey make sure say sika na omode ma ye no enko kim Opani Samuel Gamale Gajo mayena wase me da pe no pa ntokusu yase a yo ye da wase so ye Gamale ye wi afem na ye nim koma na wo kasa em say wo ya yira no why
Opani ani ni din komo yi ni din ani Ora Samuel Gamale Gajo wo yo bia wa ben e wo sikasemu akoso mayera wo wose maton wo kura wie na ate ha no ye nkomre Afusio for yebekọ Kumasi Central Market na won so asem bi asi ansa na yebekọ no momeya ho meso ne ntonkra yebesaba Sesia Ghana had open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia wo ye bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and phone ne baby a wo share say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo any entertain ko na ne speed ne so de wo ne so da say jumem efie ana baby a wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet Cloud Ghana Kwana Ghana ha o provide internet connectivity a entwitwi Muntwensi a dem say smooth dia wodi ye bia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service and Kwana and you simple unya how bia you provided 24-hour support demand open a chakwan top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank ne wodan bakum 0202 699 110 Ana 0244601933 Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Hey, na fido loans say simple sir. Won so dia beto wallet mu. Just 15 minutes pay. Egem. Minua oton drinks or traffic mu so dia beto mu. 15 minutes pay. We be dia beto mu. We adwade ni we ye hwan yo. We small loan wa. De wo hia ne wo Android phone. Wo valid ID card. Na dial *711*999#. Na fa unko download Fido app. Enfili Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Bue na apply for the loan. Wo first time, wo ma 200 Ghana cedis na se wo twa wi a. Next time no apagem kosoro. Wo ma kosi 2000 Ghana cedis. Eye 24/7 debia. Ampo. Unkosa lai wo bank bia. Unhia collateral. Unhia guarantor. Sapepepe. De wo hia ne se wa dial *711*999#. Na do akọ download Fido app no. No apply for loan. Fido loan. L'argent est prêt. As you saying. The money is ready. Yeah, ofokwaku medase. One family clinic ho me call ya mama hu say. Ani da so ho mo bibia wo yare bia. E bia na wonya nhia wo gefo. Ene wiase nyina hu adwuma papa. One family clinic eye. Eba no honam yawo. Die yesisie. Wo to ase. Wo na ye sifam. Say ya wo ya. E wo wo sempane. E hyehyw. Wo tia famu a na ye tofo. Na ye titiriti. Stroke na achi onipaduane fa. Yawo e ya ma osisi achia. Wo chi na yawo ya. Wo kon wo nyini mroso. Enso nante ya ye den. Ade se okuta poma. Na wonim say yade akwankro etimi de yawo ba ye nipaduam. Bi wo nso a. Na ba bia yawo no wo no. Enya ho kra na yade ne wo. Enti hyene nso. Se yawo ne ba. E ma otrimu nkoto adro no ma ne nginsem ansa. Firi se wonnim yade akra e de sa yawo yaba. Ni nyina na one family clinic wo hunim de. Ya wo mbehwehwe hunu ba bia yawo ne firi. Se ye ntinimu honam mu. Ana wo nkasa yi mu. Wo de abibidro nimde. Ene yaresa kwa yahodo opi na eboa. Na yade bia aka de. Eye kokokra. Wo ye lab, scan, massage, any home care. Si e ba ofi abehwew. Wo ye bema, wo mema sam ye bonus. Sanso na oba, wo masam eye bonus. Wo ye adwuma dwada kopem memne da. Anopa no watwe kopem nonu. Hwehwe wo makira kwan wo Kumasi Patase. Wo ben Brother Man Sport. Wo Estate Junction ne so ha. Afei wo asimfosu. Hwefo praso. Aguna so adru. Ena mankesim. Frɛ 0546686817. Go www.onefamilyclinic.com. One Family Clinic, the pain expert. One Family Clinic. Abusuani nyina yaresabia. Sompa FM. Abusia ye kwa mara so na ni amade boni kwa mire du akwa kodi nkomo adia free kejetia ne Central Market na ne yatete akire se enano nsuo yi a etoye no abusia so to makoma hanan nsuo ni yiriye no afado do no a amade hye ho akire wo mo kwa mire du wotemenka akosia amate nka me ba kwa me boye mu etesai yo akosia said wadi kan edi atuga no ye no pepepepe na sabia me kase we pie mu Kumasi Central Market ne fa eye petre a me kase adwuma ye ko no nyampa wo mo san kan no a awrawosam na ato wo mo ni nyina eye se efi kwesiere be wadi tua se nsu brantam na ato wa santimantem ha na anu na akofa odunu kase pa edi abre fu a sabia wo mo a ewo hai na akosia wo beka ya Central Market ne fe to sum yenu na sabre mpenifo na contractor ye eni no ogusu a wo ye adwuma e wo ha gidigidi a eno e kwa animu ankasa adwuma die ni mu no na e koso enam so e ma
nsuo a anaasɛ sumi a ɛda ha no sɛdeɛ n'ani baabi a n'ani kyerɛ ne nsuo ahodoɔ a ɛfofare wɔ mantam ha nyinaa no ɛde n'ani ɛka bɔ mu na etwa mu de fa central market anim hɔ no de wura mu korɔ no ɛnam so ma ɛnam mekasɛ no adwumayɛfoɔ no anaasɛ kɔntrata adwumayɛfoɔ no wɔn de mpampim bi asi saa nsuo yi kwan ɛna afei ɛnam so ɛma nsuo branche ma atɔ nansen de bɛyɛ abapem nansen ne kɔsia ne ɛno adwuma deɛ akɔsia nsuo no pampim a wɔn de asi ne kwan ne nɛteɛ ahodoɔ wɔn de asum akyi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nsuo no nyirim ɛmmɛfa wɔn adwumayɛbea hɔ no nti no ɛnam so ma nsuo no bɛpem akyi a na ɛsɛ ɛtete san n'akyi na ɛkɔ wɔn a saa bere yɛnya ntu wɔn mu mfiri hɔ central market mekyerɛ bode baabi a yɛyɛ nkokɔ ɛna afei wɔn a wɔyɛ mpaboa ɛna dodoɔ naa nso so a wɔn a wɔtɔn nsereba anaasɛ nkyɛnse ahodoɔ ɛwɔ hɔ no akɔsia sɛ wɔbɛhwɛ no mu a efi nnura bɛpem ne deɛ awerɛhosɛm kɛseɛ paa na ato wɔn a wɔn nneɛma nyinaa mekɛsɛ nsuo asɛ ne nyinaa dodoɔ naa ɛma esum ankasa ɛna wɔn su na akɔsia sɛdeɛ nneɛma esi kɔɔ yɛ no deɛ ɛyɛ adeɛ adwadifoɔ ɛne wɔn a wɔte ha no esum ano wɔn su sɛ mpanimfoɔ mmɔ mmɔden a na wɔn nsrɛ na mpampim a wɔde asi hɔ nom a ɛnam so ma nsuo no ntumi ntwa mu nkɔ no na ɛtete san wɔ akyi ɛba bɛsɛ wɔn nneɛma ɛte saa no ɛsiane sɛ nsuo no nya ntɔ nwie yɛ no nti no wɔn srɛ mpanimfoɔ sɛ ɛbɛyɛ a wɔn mma kɔntrata no dwumadi a wɔredie no wɔmma nsuka no ɛkwan no nam na ntumi mma nsuo no ntwam fam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛmmu mfa nkɔ wɔn so sɛdeɛ adi kan ayɛ wɔn efi nnura bɛpem saa bere a mekɛseɛ no wɔn ɛsrɛ eti yɛne adwadifoɔ no bɛdu ha no yɛne wɔn di nkɔmmɔ ɛma wɔn de wɔn akosɛm akosua de tu dwa ma yɛnkɔ ne nkɔtie sɛdeɛ a wɔn si ɛde wɔn nsɛm ɛde tu dwa ɛwɔ central market ha. Wɔn mmie nsuo no kwan no na nsuo no mfam nkɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛmfa haw biara ɛma ɔho yɛwɔ ha nyinaa no yɛhu nsuo a ɛtɔ nsuo no bi tumi tɔ kyɛn deɛ ɛtɔ kwasie da yi ɛnso so ntumi nyiri ɛmmeba shops mu saa nti yɛbɛsrɛ animanimu yɛ deɛ bɛtumi aboa sisi apa ne sɛ obɛbie ban no na ɔmama contractor na hu sɛ nsuo ayiri nkurɔfoɔ bi wɔ ha nti anwea na ɔde aba bɛgu hɔ no ɔnyi anwea no mfiri hɔ sɛ nsuo no bɛti ɛfisɛ yɛwɔ ha na nsuo no ɛtena hɔ na ɛkɔfa ɛna wobɛyɛ w'adwuma nti wasisi kwan no nti ɔmbie ntum na nsuo no nya kwan na ɛnkɔ obie tum a nim sɛ nkɔfa ha obi amrɛ yɛn bi obɛtumi abie because of sɛ ɔmo yɛ contractors ne nti obɛtumi abie wɔ abra ɛha hɔ ɛsiane sɛ ɔmo na ɔmo nim ho nimdeɛ yɛbɛtena ha dada ɔmo start adwuma ni na ɔmo mfa ɛnoɔma no ɔmo mfa anwea megu hɔ no na kwan na ɛkɔ ɛsiane sɛ sɛ na adwuma no yɛhu sɛ ɔmo yɛ baa animu enti ɔmo so ɛpushi yɛn kakra ɛno nti na amana ɔmo akɔfa anwea begu hɔ a ɛyɛ ɛdi saa nya no ɔmo bie gata na nsuo no timi fa na ɛkɔdu subi no mu a ɛbɛkɔ nka ɛnora no nka woba yɛnka bi nhyɛ mu yɛbu dwa yi a yɛn yɛaka akyire yɛte ha da bi nsuo tɔ nso yɛhu saa adeɛ wɔ bi da me metena dwom ha kora 30 years ni saa nsuo wɔ yɛ ayiri yɛn me hu bi da na kwasiada no me da yɛ kɔ ofie kwasiada yɛ amadwom adwuada yɛ baaya wɔfa yɛ mpata yi mu nyinaa baabi ani kwase nsuo no kɔkora yɛ kɔ hɔ yɛnkɔte a wɔn yɛ adwuma no de no na tie gu wɔn se ayi na wɔn de atwa mu no wɔn de na tie na kɔgu akyire ama baabi nsuo no fa no ɛntimi yankɔ ɛnti sika a yɛahwere wɔ ha deɛ wo si yɛ modin koraa yɛntimi nka wɔ bila na ɔma yɛ kɔmu mpɛgyam na nke nsuo no ɛba ɛmfa ase ɔba so tɔ yɛ ne a sia so mbɛtɔ yɛ nneɛma bebree mpaboa nyinaa sɛ abusuawai ɛyɛ Kumase Central Market adwadifoɔ bi a wɔnom wɔ hɔ ɛna yɛte wɔn nka na ma ne boy Kwame Redu yamane boni ene de besum kansa wa eye dwumade e ba wa kwan mu nyame ya adomo efiada bia awia no mienu kosi no miensa na ohwere ba ko na dwumade ne ba wa kwam eye Kennedy wo hene akompre kwa Japan ho asem ana ya na ye kan wa fidie so e de kire wo enti ya pebre na etie bi na de enti a Ghana for hu se ebra so se wo no ana wo so betena kunya kase no so no ne ho nsem ana ya na eba wa kwam mu efiada bia awia no mienu ekosi no miensa wato din kens a FIDO fido l'agent est plein e scanner betum abusa de etie follow instructions no bra wa Google Play Store ho wonya download pe na wo na wo kro no se bia ne wate ho asem a fido app no wo kọ Google Play Store ho no mu a ne ha se wa dial *711*
na wabɔ 9 miɛnsa na follow instructions no edi ka wonya 200 Ghana cedis ɛtɔ so 2000 Ghana cedis wona wokro na dwuma bia wobetumi de abie cloud internet the fastest internet in the world internet sem bia de fa koda Kumasi ha wiase nyina obi ebo mo din fisa dwuma mo ye no akyinjie bia ani ho adwuma no krogen finchem ana wo ye top high ya won ye nuanam Love FM ana di enhwane mu 0244 601 933 0244 601 933 na waje oso enu achi no hyɛ nso sɛ akɔkora mafia series no ya eba wakwemu na eyadwumadi a efe pa we no tarawa media ne wayo one ventures na aka bomu a yede ba wakwemu memenda bia nwumre na nwotwempa mu kosi na nkron wukwada nso ya san si usubiom eye kama aboafo ya 21st clinic sciatica expert Abe Herbal Clinic tano so patrapa new site ho Extra Comfort Limited obada no wajeja hu se ya Medimafo Herbal Center wo se na media minim se Medimafo etiase Dr. Time da so no wodi for Samuel Power Ministries and Counseling Center hu fa no hunam fam yete ne kadu akura e ba bro fisa tano so patrapa new site ho yare bi adwane Abe Herbal Clinic yare kasa wotena bebuo mu wo kasa so yare te hono kwa ma menya gina tade kese no nya gina kunya kese no a yare bia nka dem wotia yare ne kasa kire yare no ma yare ne yedin hono wo bua yare no kumfo na wo mo de ahurusia pie se de kusia pie ne yonko akode asie wo sie so no ani gye nko a wo se ye abe na ekro no ba bia wu de ma no tutumnika haya 0243 345392 0243 345392 onada roma na wiai yade ensem no ebro adwentan kakra bana yimafa to soma ye na yehwe se yenyi kakra bi mfiri ho na roki amaye sima mienu pa na yenyi mfiri ho na ebra na so ntini emfa nsore so enti akwose bi ho akobra nsan ye nka me hwese nka menya bi wo ha na same buache wo de aba na wo se asaman kese na wo se andi samanya kuo no pa de se omu wo hu wadwere ho abonte asese so mu opposition asesoro abofo na on betre kunwa no se kim se di ade o no wakoye wo shibuo o shibuo omunya betre kunwa no so pe na ye wo shibuo na nye party biem o sa na samkwe ne de ya wodi aba enie wo se Leviticus power kasoa wodi aba na wo se na do dankwa akufo ato no kura nyame anim nie free senior high school de ba na ba boa ma ne ba nyina aye fine pa ne de ya wote aba eno no kade ne toso ma me anka ba boa o ene ye mfa nhyemu nyame ya adom anwumre abusua yemfa ensam nyina ensi e wo ha se bre no aso awia yi na se wo mu ye de ma oru asante ye boa Benedict kukuwa akosua somoa Libya Boga mafia sof mami premani mami ya Morphy Rocky school fees Akiola PK Dr. Silas ni Yima Godfred Sompa di Resford no mami akua nyako na afa so chiami nimo awana na samufo Dennis yenuanom sentence bebre ye tuche ya yadamu film cheke mo style biabi baby a wo bia no adwuma na ye de ma wo ntokuso ya enkonyanyi na kwabra kese mo play akosia ejewa kodi afa no waya ade no Sompa